no abo obi mfro obi no obi so mfro obi se eye Sompa first service baby bia wo hweye na wo tie bia ya ma wache ema wa ha ema wajo ewo baby bia wo hweye na wo tie ye eya fa smartphone na fro obi na obi so fro obi ka chance Sompa first service adoma no abo sabre wona wo hweye na wo tie ewo US ne Canada ne potem no nyina eye midnight. I wanna otie ya every Japan Asia in potem so a afternoon. Now wanna osha ya every Dubai no Oman in potem there a mid morning. Na ya bo ra UK ni London. UK ya London ni Oman Ghana mudia a morning. Aya fa smartphone no na like Sompa page no na share link no ewo Facebook na foforo so so hwe bi NTB. Gather your family members to join Sompa first service. Tell a friend to join Sompa first service. Sompa first service is all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. Chure sem se enye no honam ni moja na enya. Inti Sompa first service eye bra ye da otufo Nyankopon ase se wa hwe ye so mada foforo so abeto ye. Eye bra ye tu demu ni nyina de share radensa ya jai ye different ye fiba ye busua ye djuma ye fo ni aboafo share radensa. Sompa first service eye bra ye bompa ye sre radensa obonefo ni hihye ye ni obonefo ni gire tu bia ye se no ye ko ye na ye so da ye bone bia ya so bia ye twetwemu efrise twere sem ne se ade chi ne yante asem bonia ye chiro eyam payinfo na eka omo se ade chi ne yante asem bonia ye chiri enti asem kasia so ba franka nse so aso asem no ba na ye si asem no gina ye se asem no duru adwuma mu a enyina eduru man nchen a enyina eduru kru nchen a enyina eduru yiri nchen a enyina. And so Bible say yes bronsam kwai no obedwane. Enti Yesu kanu Matthew chapter 6 verse 34. Yesu na nkasa se debia ye bodin se dano bone dos wo dano. The debia ye bodin se dano obone fo ne hihye nyoma pi. Yenti na Sompa first service wo. Yenti na Sompa first service wo. Oti ene anopai awie anwumre kan ye ho na ene yem follow Sompa first service. Sompa first service enye radio program ni anase TV program kaka. Na embom eye program nyame tumi ni nyame ahoden e de akire. Ente ya follow na obedi adanse. Ebi afe na wabe share your space in this wa eye Sompa first service. And now no pay. Yeah, ni David be adwere. Me kan David a. Na me kan Ohene David. Na me kan Jesse Bano. Me kan Fulani ni no. Ni onyame mo bruhu no. Ni na doye no. Eso no so no. Ne ho nsem na me no kana no pay. Dia odi for somewhere strano ese na hene no o se me ko die na me die anso ade chi ye na urade nsa no ekuta no ena no pa me yimpa ye ma se ebesi wuye amen obenya adanse amen de wabo ho pa ya che urade de bedomo amen nyame a wama wahu da foforo oyo odomfo ne mobru honfo ene ye gira First Thessalonica 4 no etinum yimu eyedun otwe no so eye de adelrade ase o hawo ne wa mane ne sei wa tete ne sei de na wonam mo ye ntie nyame asem
Monase ade nyinaa mu. Monase ade nyinaa mu. Na ye ne de Onyankopɔn pɛ. We ne de Onyankopɔn pɛ. Kristo Yesu mu ɛwɔ mo. Kristo Yesu Kristo pɛ wɔ mo. Or say give thanks in all circumstances, for this is God will for you in Christ Jesus. Or say ye ne radiase. Ade nyinaa mu. Papa mu. Boni mu. Yade mu. Or say ye ma ya Ceder and also. Thanksgiving time. Open your mouth and thank God. Bill another day radiasi. Ewo TikTok. Ewo TikTok. Radiasi. Ewo Facebook. Radiasi. Ewo radio. Radiasi. Ewo TV. That was so that was so Ibrahim Arnold, Radiasi, Jonathan Paulson, Radiasi, Ruta Samada, Radiasi, Nana Jesua, Radiasi, Radiasi, Aisha Dauda, Radiasi, Michael Chimenu, Radiasi, Coach Paul Oseti to the Radiasi, Coach Paul Oseti to the Radiasi, Remember also a free Radiasi, Abigail Champo, Radiasi, Juliet Mason, Radiasi, Radiasi, Patient Sompa, Free
In the name of Jesus Christ. Yankopon should all peace out there, Radiasi. Adechi ye ebushobi bobra. Yes. Ebushobi tinisio. Ebushobi chajo. Asenyame adomo. Yeni bebre na kodae. Aso ne bebre akampa so. Bebre ntime nsore. Ebi atomum. Ene obi bantime nsore. Obi kuru ntime nsore. Obi yiri ntime nsore. Obi onu anetu ne prum se ene ochina wo. Ene oma wo good night. Aso ena ade che anane ne good o. Adane na bad night. Se nyame mo brohu na so so. Na o so phone no. Unte say ya text message be. Ya send no voice note be. Ya frɛ sɛ bibie si na Awurade no wo ɛde ne yi. Twerɛsɛm sɛ bɔne nkwa ne yɛtete yɛne yɛ Nyankopɔn ntam. Enti na no Awurade kasa wɔ Isaiah chapter 59 verse 2 hɔ. Ɔsɛ ne nsa no nyɛ tia sɛnso ɔgyeɛ na naso mu nyɛ duru sɛ ɔmfa ntie. Bɛno mmienu yɛ mpaebɔ. Na ya bone and I tete and Radin Tem. It is Sabri Bequa Radinim. The Jere Radia Sem so 1 John chapter 3 verse 4. 1 John chapter 3 verse 4. Lady Asra Radiho Boniface. Obiara oya bonino. Oya de to emla. Na bone and emla to. Or say everyone who sins break the law. In fact, sin is lawfulness, lawlessness. Nature say lawlessness. Just say maratua. Oh, yeah, they oh tumera. Yes. Ain't many nipa tumere biano. Na nipa ye bone. Oh Jesus. Many nipa tumere biano. Nipa ye bone biana. Onyanko pomara no de bo wo. Say disu no namarano so edi besha when munyam. Onam nasem so be pija ono nasem na wafom no enti onya fom nasem ha my God ebe ye den wanam nasem no so na o de ahira wo ene ye kwa Awurade anim se akoma mu adwere mu susuye mu ni yoye mu ni pedua no fo so de bia ya ye confession time open your mouth and pray Jesus already about confession I see
one nyame kasa Agnes Agi one nyame kasa Nana ya one nyame kasa Abrefi one nyame kasa Edu one nyame kasa Chramate one nyame kasa Mame Sara one nyame kasa Janet Amponsa one nyame kasa Ruta Samuel one nyame kasa Eja Poku one nyame kasa Ibrahim Ano one nyame kasa Eja Baba one nyame kasa Yewane Sopu nyame fwe Sirevade Bechi Sofori one nyame kasa Mami Bi one nyame kasa Rita Buahi one nyame kasa Rita Buahi one nyame kasa Benjamin Ebuahi one nyame kasa Ewo US Free one nyame kasa Wo Japan ho Erani Tio Joyce one nyame kasa Lenda one nyame kasa Lenda one nyame kasa Panexia one nyame kasa Patience Samparo one nyame kasa Srema Oma Srema Bushano Janet Amwa one nyame kasa Janet Amwa one nyame kasa Marilyn Ayeyi one nyame kasa Agata one nyame kasa Agata Biwano Bompai Mami Afra Biwano Bompai one nyame kasa Rebecca one nyame kasa Oba Pasanti one nyame kasa Pray Ayite Akwele Biwano Mensu Erade Yao Fadansi Anopei Obisu Enanopei Onyame Ye Ofadansi Newton Akowa US One nyame kasa Lydia Boatu one Erade kasa Lydia Boatu one Erade kasa Biwano in the name of Jesus Christ. Yankopon Shiraupi. Otumfo Yankopon. Obeyon bubruhwa de enede. Amen. A praso say it to Yankopon Sam. It's time for the word of God. It's time for the word of God. A brasso say it here on Yankopon Sam. I feel I will share your space in this way. I Sompa first service. I share link, no. O group will be a tam link, no tune. O the group is so phone so a tam link, no tune. Not a four France so entin Yankopon asem no be. Yes. Na wotwe twemu ni nyina me no kasa fa se onyame kaye na wotwe ne bosome na wotwe me no kasa afa amanehunum suffering amanehunu me no kasa fa amanehunu a nipa bi hunu obi hweme obi tieme anadwofan awiei anopai o hunamane hunamane yes usu utete oda wonda uko na yeso wani gusu na ade ache ena no pay Sompa first service jayo ha oni nyina mo mawrade na awrate peye Sompa first service jayo amane ni nyina mo mawrade na awrate peye o ha oni say wa amane ni say ja ni nyina mo mawrade na awrate peye wa utie ye ewo Sompa 103.3 eye takurade jayo ha oni nyina mo mawrade na awrate peye utie Sompa eya takwa jawo ha oni nyina mu mawrade
na Awurade bɛyɛ Wotie Sompa Accra gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Wotie Sompa Kumase gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Wotie Sompa Sunyane gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Wotie Sompa Techima Sompa Nkuransa gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ O hwɛ yɛ Facebook, YouTube, TikTok gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ O hwɛ yɛ TV, Tera One TV gyawo haw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ deɛ na Awurade ntimi nyɛ Osayade yes Omade ni hobemu Oma obune wonta kwasɛm Ono no ye ocheso nyame ochema na sumu bruni so yes Osi oyi mo bruni free futum no de nesi mapo ma adwa so enti wo haw ne wa mane no Awurade obeye amen enti ja wo haw ne nyina mo ma Awurade o na Awurade bɛyɛ Sompa first service anya radio ni TV program na amanfo ni pampempem ena afa dance eguso afa dance ena won so obedi adanse Amen. Wo documents bibi bi opese me boss mpaye ma eya ye no ready yes ye be sane out ye be boss mpaye ma ena me no kasa afa amanehunu eye suffering eya ni papi nim se amanehunu so ka abrabo no ho Nyankopon boy no nyame bo amanehunu ekan ye ho yes enti etoda ya pre amanehunu eno so Onyankopon etoda amane ye namu no onyame fa so emane bedane nkunimdie ne nuama papa emaye God uses suffering for good amanehunu nyame fa so e de nuama papa e de breye yes enti wo haw ne say enti wose hunu ye yampa se Kristo a menu ni di na chi ne so hu na mane na amane hu na chiri no nyame peja na hye na animunyam edom no de ebru din nyina so se Yesu di na ye bo sorofo asase sofo asase asefo kotodwe nyina koto na katrema nyina mpai mu ka se Yesu ye wura mu Ewurade asaya ye ka Yesu ye wura mu Ewurade a na ye wura fi amane hu na Yesu efemu jo hunu ye enim guase a ye go no enti wo a wo hwe me a wo tie me wo fi ho ya me no wo a wo ne wo a wo hwe me no pe me no wo na e kasa sai de wo nemu bia nyame wa hu yes eno me no kasa say nipa bia omuhu na mane people who suffered on this planet as I say so bia be hu na mane o yes aso wiye no nyame hye won animunyam oh kwasɛm ebusuanum nipa bia be hu na mane wo ho aso nyame hye won animunyam asafo num nipa bi hu na mane eduru ba bi na nipa bi ni dan a obedem obu ha won na uncompleted building da eya ma nipa bi kan kire uncompleted building woni moa ne da woni moa ne da sebe moa nyanya nkyere owo na aboa kraman no mo ne mbabone efiwura no mo tetegu so emu nkotre ne mu akura kanka bi wura o net mu uncompleted bill and so safo na bi oni companies yes bi oni mansions na hwefi a odemu hallelujah after the suffering enti amane be na wonam a eye wo se kawa no aduro eye wo se wu eno ame no ka abrante a ye frɛ no Joseph wasem eno ka abrante a Joseph wasem yes Lord Joseph fabi enye se ofa mu keke eduru baby na nda so asa yes ye ton no sa aboa afi baby okono onim de wo nanim obi man so afi ko wie no prison and so one complaining. Stop complaining. Yes. Na hunu say o jaw how de nyina mo ma Awurade a Awurade bɛyɛ ne nua no mo ton no mo ye ne yaka de even dro ba bi nyina kora no na still no omunim say o de bone
ebetua wonka aso ti asemoka o se mo de mo dwe no bone ma aso Awurade no edane ne papa ma na Awurade fa so agye ni pampempem kwa ena hwe nipa wunti omunsa ko na no kasa ne ma na mfamu a o anka nanka wani mmere ka wani mmere o yes lord aso de nipa bi ye wo adamfo bi ye wa ebuso bi de wo famu nipa bi o ye ne papa no ena ama wani aye den ama wani soso ada ho ena wahu se na nipa sete ena nipa bi na ama de ekuta onyina fire won sa enti ena nyame san de bi ba won se mu biomu a obehwe na obehwe so yi ena me no san ka abrantia ana papa ye friend Hiob ye Job ho asem na ne Job no yentimi nwie ne Job chapter 1 verse 1 to 22 ewa na yebeka kakra bi pe na ye de 21 no awie oberima bitina usu asase so a ne den de Hiob na oberima no edi mu na otene na osuro Nyankopon na oyi ne ho firi bone ho na wo mamerima baaso ne mama baasa na onwan empem nso ne yoma empem yensa ne anantwie mpam ho a hennum ne mfurumu bere a hennum ne asomfo bebre pa na oberima Yesu snapo ye ma no nyina na ne mamerima no kotopono wo baako biara fie obiara ne da na osoma ma okofrefre won nua manom baasa no eba se one won medidin na onnom na ponto na no efa won so hia Hiob soma kodwura won na otua nhema kɔbɔ ɔhyiafo de sɛdeɛ won nyina dodo tie firi sɛ Hiob ka sɛ ebia mema no ayɛ bɔne na wadome Onyankopɔn wɔ n'akoma mu saa na Hiob yɛ no daa na eba sɛ dabi wɔso dɔm no ba begina Awurade anim na Satan so di wɔ mu bae na Awurade bisa Satan sɛ hen na wofiri bae yi na Satan bu Awurade sɛ mifira asase so kyini ɛne ɛso ananteanante na meba na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ wadwene ba kɔ Hiob nso ho na obiara ni wa ɔte sɛ ɔno asase so obarima odi mu na ɔtene osuro Nyankopɔn no oyi ne ho firi bɔne ho na Satan bu Awurade sɛ ɛnyɛ biribi nti ana Hiob osuro Nyankopɔn no ana ɛnyɛ wo na wabɔ ɔno ne ne fie ne ade a wo nyinaa ho ban ahyia ne nsa no adwuma wahyira so na na fie bua ase akyene asase so ɛne afei tene wo nsa ka de wo nyinaa hwɛ sɛ ɔnnome wo ntem ara ana na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ hwɛ de wo nyinaa wo nsɛm ɔno ade ɛmfa nsa ɛnka no ana Satan fra Awurade anim ɛkɔe na dabi na Hiob mama ɛne ne mamarima edidi na wɔnom nsa wɔ nua pani fie na ɔbɔfo bi ba bɛka kyerɛ ɛba Hiob nkyɛ bɛka sɛ bere a anantwie ne fɛntɛm ne mfurumu bere no nso edidi wɔn kyɛ mu no ɛna sabafo bɛto hyɛ wɔn so na wafa wɔn kɔ na mlantie no ɔde nkranta no kunkum wɔn na menko na mafiri mu afi mabasɛ me bɛka ma kyerɛ wo ba John 21 ne wie kakra bi ka ho okay 16 no ono da so kasa no ofoforo ba be ka sɛ Nyankopɔn gya firi so atɔ abɛhye nwan ene mrantie no na sɛ wɔn na menko na mafiri mu mabasɛ me bɛka ma kyerɛ wo 17 ono da so kasa no obi ba be ka sɛ kadiafo abɔkyenkum yensa abeto ahye yoma ne so afa wɔn kɔ na mrantie no wakunkum wɔn krante no na menko na mafiri mu afiri sɛ me bɛka ma kyerɛ ono so da so kasa no ofoforo be ka sɛ o mamarima ne o mama edidi na wɔnom nsa wɔn nua pa ne fie no hwɛ mframa kɛsie firi ɛsrɛ so aba abɛbɔ dan no ntwea nan no na dwura gu wɔn so ama wɔwu na menko na mafiri mu aba sɛ mbɛka ma kyerɛ verse 21 na ɔkaa sɛ adagya na mede me firi me na yɛmbae na adagya mu na mede bɛsa akɔ Awurade de man na Awurade afa nhyira nka Awurade din also there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright. What are the person channels? Perfect and upright. Also nipa bi wo Hiob asase so a ye fe no Job a odimu a wotere asofo ka nipa otere nipa boni ne no ho ko hawo ne amane eto no ene ye hwe sane nipa a omuso Awurade esom nyame eye nyame adwuma ate wo ho afre bone ho efo hawo ne amane meba wa bi hu na mane e wa wade ho ni nyina ne se omuso omunya bone ti hu na mane e wo sugedie mema bi hu na mane so onye basa basa adwuma mu aware mu abusua mu
ɛna no pɛyɛ wie bi huna mane obi man so obi kuro so ɔsɔfo amanfo di nuro okɔ ɔmo tutu kwaya oyɛ sɛ obi akɔdi edura ɛnyɛ sɛ wakɔbɔ som so ebi timi ka sɛ ɔyɛ gay obi timi ka sɛ ɔyɛ deɛ bɛn lesbian na kuro a wɔsoɔ no yɛmpere lesbians no so yɛmpere gay no so ɛno nti wadwane aba sɛ ɔha deɛ mo deɛ mo pere ɛma ne ma awadeɛ mɛma ne mɛma awadeɛ ne so nti no waba anso obi hwɛ yɛ obi ti wɔ se ɔnka saa mususɛm no ɔmfa nto no so da nti ɛnɛ dɛ ɔni nkrata ɛnɛ obi sɛ mewia sɛ metwa ntoro ansa na manya deɛ nsanka ɛno ne nipa bi amanneɛ no ebi sɛ abusua no ɔkɔyɛ abusua no yie ɔkɔsi abusua no abusuafie na ebubuo no ɛno ne ebi amanneɛ no obi afa nipa bi sɛ meboa wɔn obi sɛ madamfo meboa no obi sɛ baabi a mekɔ kwan no so no baabi bi a mekra nneɛma no buroni na ɔma me nneɛma no ma me nsa mfa wo nkɔ na wo so ɔma wo nneɛma no bio wei ne nipa bi amanneɛ no ɛnɛ ne nsa ɛsi fam ɛnɛ kɔgya me kwan a wasan no ho ɛno ne nipa bi amanneɛ no nipa bi so ɔboa ma Kristo asɔre Kristo asafo bi apagya ɛno ne nipa bi amanneɛ no ɛno ne nkotia no ɛno ne yadeɛ no ɛno ne owuo no ɛno ne ntwatosoɔ no ɛno ne animguaseɛ no Job 3 na Job dimo I said the man was perfect and upright. Ɔsɛ yɛ ɔdefoɔ and so Job sɛ wɔkɔ no yɛ ɔdefoɔ adeɛ kyeɛ wada no hiani deɛ to Job nyina deɛ na yɛsua fa Job ama ne hunu no deɛ Job yɛɛ nti maame ne papa wa wo huna ma ne anɔpɛ yi deɛ na wosua fa Job ɔsɛ Job deɛ to no nyina ne mma du ɔmo nyina wu da koro na gyapadeɛ nyina firi wɔn nsam anso Job kan sɛ adagemu ena mefiri mi na ye mu bae na adagemu na mesaya ko nyame de mai na nyame asanya gye enimonyam ka awrade den e wo sorosoro o se Job amane hunu nyina mu no wa anya bone wa nkasa ntia ne nyankopon ene nsem be na wo ka wo amane hunu eno nti ena nipa bebre kwa amane hunu mu a nyame enye won no efisa asem na ya wo kan wo amane hunu bere mu no asem na wo kan nyame wo tie o God is listening and God is watching nyame o hwe no say tie ena no pay ye gire nyankopon asem iso na e dia bompa ye wo Sompa first service say it is well with my soul it is well with my soul the onamu bi a eye ma okra bi wa no se urade se the Job fa mu nyina wo hye de den na wieye no wo san hye Job anubonyama me so me how ni me so mama ni me so de me namu ni prayer time open your mouth and pray
In the name of Jesus. Yankopon Shroud say Obompae. Prayer number 2. We are committing the whole day into the hand of God. You took the munina share radens our different ufiba, an appointment or war, and a baby our nam. We did no more wabusia, Cassa rate, a rat, say and fire quine, and showers, and showers, honor obey, now, and let the muno, and let the showers, very Juma so, let me fear Bam, fear Kumu, me diffremo, enemy me fibemo, enemy fibe Juma, Missika Sam, Babusia, appointment be a, me will be a, me will be a bawenum, made a boy yes to demo. Open your mouth and pray for the day.
In the name of Jesus Christ. Shout amen 2 times. Amen. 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 One more space in someone type of amen. Prayer number 3. Ye bomb paye. Se obone fone shishe ye bia washishe demonu. My God. They be a body ni pebi show how a sign kwenshia. Yes. Mo yate. Da ye bone bia waso den sunsu bone be brew. Yes. Bible can James 4:7 say sibron sam kwen. Oh yes. Kase rade. Any evil agenda. Any evil agenda. Any evil dreams. Any evil dreams. At the bonny biara. At the bonny biara. Your bonny biara. Your bonny biara. Etiame. And a day. And a day. Mema. Juma. Medifre. Medifiba. Meditum. Me break it out. Me break it out. Me break it out. Open your mouth and break it out. Break it out. In the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. In the name of Jesus Christ. Bible says, "Uji tuma, ebeye juma, one penesua, enye juma." And then William Emma Radidi was so. Yamishra, some follows
Sompa first service. Mbrebia me catch us say Sompa first service. Enye radio anase TV program kweke. Na ye program a dance di echiri. Nti etoda eye ti a dance ni bi. Eye first service a dance eye ti bi. Nti nyame eye juma. Wa wo hwe me a wutie me. A wo yare ena no pe je wa yare sa. Amen. Je wa yare sa. Amen. Wa wo ton wa yento. Wajuma ye bisi basa wajuma na enye ye. Amen. Na wotonwa ye beto. Amen. Be bompa ma kwentufo bompa wa mo amonyem apemfo be bompa ye de mo hwewrade nsa ewrade hwe mo so amho ma asem. Amen. Bompa ma driver fo mo amoya ban adwuma ankura adwuma mo nye ni penim adom nyankopon ni adom. Ene ebesi uye. Amen. Ene obedi adanse. Amen. Ene obesre. Amen. Ene ye ni adoye bedi wechi. Amen. Enshira eba. Amen. Sika eba. Amen. Abuafo eba. Amen. Adanse eba. Amen. Ayadese eba. Amen. Awari eba. Amen. Kratasemo eba. Amen. Yesu demo ka amen. Amen. Mo amoshe TV no me bietete for na tum. Na mese na go screen na enimo no. Mo so amotie radio no 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 000 000 967 967. maybe 34 na tum. Praise God. Hallelujah, dada. Odini baby okase free na dia na obi mum. Yes, ma me afia no fie so ama. Obi so da na wu. Ibi je ma te wade bompa na papa. Ma me fia da ya boni bi aya so fa ho me gira Yesu di mu twa da ye no free o sheberezo. Onwu na obetena se wo Yesu demo. Amen. Amen. Onso betimi abo awremo. Praise God. Praise God. Hello, Papa. Odini baby okase free na dia na oje mum erade. I can say free to Chimay. Papa. I said, Anita swinging us, Papa. Well, young year and then 3 days on tin and it. I know. Ne din the same. But the Isa. Erade baby Isa wo bia. Erade ye yare safo. God our healer. Erade isa yade. Uwo huma bia edi Yesu den twetwam free no so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Mente unka wo fi ha o. Amen for ofoforo. Onso betimi abo awuremu na onso so waja wo haw mo amerade. Amen for ofoforo. Praise God. Praise God. Hallelujah, papa. Odini baby okase free na dia na oje mo merade. Papa mpa se fe na kan ka se fi ko so. Ni jam na bu se nyina se rade nsa na djuma, ni kuna djuma. Erade wa France na busua na djuma ni kuna djuma. Erade to nsiransi onkuso mo dance. Amen. Also obetimi abo awuremu na onso so waje mo amerade. Praise God. Praise God. Hallelujah, papa. Obema oneso kakra odini baby okase free mame. Da na ho kakra online no twetwe sisi. Pastor, the first time I feel it tonight. Metio. Pastor, it's about the moment. And had it and the time again, what children? And from my Me no bompire. Erade me sumawa sem ko wa franche wo techiman. Wo se yensa na adwuma so na wo behira. Wa fra ton a yento. Ye to so a yentua. De esi wo adwuma kwan no me twam firi wo adwuma no so. Amen. Onso obetimi abo awuremu na wajai wo haw no wa mane no akwa awurade nim. Ena no pension na gugu kakra enti lines no etwetwa esisi.
Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo merade. Me kasa free na shia. Na fu ani. Jemfu amiti. Ya bone na me so. Me Erade. When you free me. Erade daye bone bi ajemfu a esoso. Me de yesterday twitwa daye no sign daye no free shabere so. Amen. Amen. Praise God. Obama oneso udini baby okase free na dia na oje mo merade. Ma oneso kakra ma me ni ma. Erade wa France ne how na koma so ade. Erade boa wa France mana dance bi kwama no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free. Me kasa free aboa so ye frame me Esther. Esther Me ba cho me jam me ne man me kunu na shenya me nsa omo ye ho ban e me so ni Esther. Erade wa France o here divine protection ama on na bushia. Bo mo ho ban wo Yesu dem. Amen. Amen. Also betimi abo awulam. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free o mame. But you kasa free. Metio. I thought so, Mr. Guy, the dialogue. Yamanya was a Yame. That is the song before mommy. Erade wa fra oyibi. Erade bi kwama no. Erade man shebre mu aboafo wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase Ba cho me jam ba. I want to send me. I said, my visa, now a dream could be. I saw my friend. Mr. Yankopa, only a primary day. Erade wow yen senche ni Nyankopon wa fra ne ba no baby bi owo bia erade bi kwama no. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo I thought the first continue to see a continental. And I thought the Yaris and Sackey Kwapong Erade a ye yare safo anti juri nyame yare sa no toso wo Yesu dem. Amen. Amen. Also betimi abo awuram. Praise God. Udini baby okase free na dia na oje mo merade. I thought the man in our school. How much from Monday? It's also vampire money. Erade wa France ne mamiensa ohia divine protection osan hia nyansa ne nimdie ma omo de betwere omo betwa. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia na oje mo ma Erade. Things are families. I shall step divine protection of the camera. And I added me, I could say that I could find one. Erade ensawam wa France divine protection bambo. Erade fa domo ne busia ne ba so be kwama won. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase That's what I said, Mammy Rose. Mame Rose Because kase that's what I'm going to say. metio mame. I'm a pair of Vijay and Mamma Rose. I could have pointed to Vijay and Mamma Erade wa Fran Rose ne ma Erade bi adom proma on. The oko interview ma onye ni peni ma dom ni Nyankopon ni ma dom. For the last caller. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okase free na dia na oje mo. Me the man I kasa free brain. Mame adwa metio mame. Kasa radifie kwa mama na mnyanyi mpeni madom. Erade wa France ohia ni peni ma dom ni Nyankopon ni ma dom. Erade fa dom no wo Yesu temu. Amen. Amen. Yen time mfa frefo bia mo mfa nche na yebre no ayebe. Mo amo friend the same lines no ye signing out wo fra mo nsa be kan na me ne me team
na ye no abompae. Last number is 0557 0557 30 90 80. Numbers ne me nyina ofra me ne me team ye befa na de wogye mu ama Awurade no na ye no abompae. Sompa first service eye dwada ekosi eye fiada. Same time 5 to 6. Cause one follow ye na obedi adanse. Me ba TV ni radio so me mrano no. Ya metie Awurade honhom. Nyame ya adoma fiada ebe. Ye be bom paye egu oye so mo yade hamo. Bible so be yare ye mom paye sanu nwa Awurade temu. De to so mienu enkyene boba no bi no pebi na me bosom paye amamo. Eye nyame ya adoma efiada. Na eno so enam saye so ema adanse no ebeye pi sabre de yeko na ko fa no nsia kase bono e de abrel. Have a good day. Bye bye. Wante unipeduase a wote ayaresase esono se wa pomodin ana esono se wa hoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonim yare no kofa bai we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo titru ni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye enhoma bi a efri osisi achi se de ohu o screen so fa wo to ase fa wo nan to besi fom aya na atwetwew eye wo ya itutu titu ni anajo etimi ka wona ba kopɛ se de ohu na ema se wonante akakra na eye wo ya untimi nyina na so etimi ma mpaboa akra mpo wura ohu 21st clinic ibenya abotre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no etwa ho mfonyi ne ye hu adekropote a ehaw na ye wi a ye de abibiduru a ekwa anim ye ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asasi su nyina enemre mu no dodo na no efri yenua ne die mu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa ewo sendro no ehotie esono mfidie a ye de hwehwemu ena sono mfidie a ye de sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen sui na wafre esanse ye wo Accra, Kumasi, Tichiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekum, Goso, Debiso, ene Dwaboso. Chesemfonia uhu nyina no every 21st clinic. Fre ye number mienu egu screen sui. Na yenchro yasue ya ebenwo. Se eye akumayare. Esichire yare. Otu asintini atwetwon wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachika se no eye wo ya etutu wojunso ntentem wohonam nyina adwa se de demokwa ye ho no kanwakoma tuyem fre ye call center fo no sisia ewo 0540 311 311 0540
311 and 0546 616161. Yebejo so nchechiremu ne branch na hodo de ben woni nyina no yebenya abotre na ye ne wadi nkomo se yare enkoa na etete wemu wani njia misro kanwakoma to yem esanse Nyankopon edi 21st clinic Abril se be you were free amane ne atete oyewa ufam efayare hyɛn so sɛ yɛwɔ Accra, Kumasi, Techiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekun, Goso, Debiso, ɛna Dwaboso. Yɛ adwuma firi Dwada ɛde kosi Memenda. So w'ani gye abibiduro ho nko adeɛ a ɛne na ɛyɛ 21st clinic. 21st clinic